Sa daye miensa we. Woni se waso bi pen a mia wo mpae bom na enye daye papa. Obi ho obeso daye no na onam nsuom. Yes, obeso daye no na otwa nsuo. Enye daye papa. Nsuo agina ho ma ewiase. Nti se obeso daye na se onam nsuom anase utwa nsuo a eye ohaw ene amane na onemu. Mia wo mpae bom na enye daye papa. Ne etoso mienu obi obeso daye na odidi. Obeso daye no na odidi. Onde aduane bia te se aduane ye moko aduane. Bayire fufuo ene emone de aka ho no. Mesrew enye daye papa. Udi agora obetumi afayade, obetumi enya beyie. Enoma basa obetumi enya. Te se waso daye na se udidi a mesrew mia ompai bom. Enye daye papa. Yes. Ne etoso miensa. Obi obeso daye na otete moko. Obeso daye na otete moko. Menua enye daye papa. Aha, obeso daye na se utete moko a eye yaw. Yes, eye yaw. Eye yaw pa, eye yaw. Ene amane. Enti mesrew, obeso daye na se utete moko a eno so enye daye papa. Mia wo mpae bom. Mia wo mpae bom. Makraw.